apoye mantemu na kwa west mansim we ho na Obomeng-Besease hene ono nana ofosu kwame ode atudwa ese wo mo ehia kanea ewo empotem ho na aboa ama empuntu abasesei enwomasua ayede adwuma kra wo mo be ya ewo so mo hia nyina mu kanea no ebi ne ho ntiama ne nyina no asetena mu eya ayeden Yekrobia eben wisi ewo kwa west mansim no emu na sesei empuntu o sheda nko so wo isanse ayina ma hodin eniwo Adom Kasee amane boni akwasi dwamena enne ohina owo kro no eso na no fosu twetwe nkomo ene odi tu dwase isanse nyina ma hodin ni wonti emabuno no afri hono makotena nkura eben Besease na no so emmoa mampuntu enkoso eno kra na nchen odi achechefo to hono so mekira dia woba na wadwane senti wototo asra ban ankrankra no nyumako awodo enkankane akroma gold mining company se womra emabua wo mo ye ni kanea entema empuntu obi enia emrante wo nyina no ontimi mba onya etutu efiri akotena baabi enam se kanea eni enti no ntema ye ho chie ye ko ma adwuma kra ye nya mrante bi ankoja ye wo ba hwe sanya ekuru ya eye mobo eye bi ba no ye pe no nya de eja obi bie ni ho a che se ebo ye ewo kura eti aye kanea ansemu yi enkwale edu anyimre no mesia de a ji won so bobo ana touch no de ahwe nti kanea asem de ha ye nkuru ma papa de tu hu kwan nso a ye ntihwe kromafo bi nso ni Adom Kasee etwetwe sankomoyi light ye ni henti amama wo bebre me amigino ma wo 5 me ma ye num light ni ebebo se no adanti eja no ana me dai TV amehwe sunsa wo ma na me dai me bibia anti me srampe ni bo se me pomo choma light mla ha I be here 26 posts if you see Besease and you crew man you be here 26 posts nti ye besre aban ni say nada roma omo modiana omo wan sumuna ye dem kra medwen ho amenti ase e be say ya layout e doso sisi kra ni nyame ncha de kra no ya mai police station ye beto abafi election time no na says ade sakra light enemy tade sa mo ha na sinsu bi to na tade sa mo ha obe de kra kan wo kra kama se wo frɛ kama na ba ha be fa no kra no wo frɛ ka bi wo se Besease de menko na nsi enye nyame adoma nko ba bi ofiri mu awo so